Omo aboni nyina boade abeto samufu anim wono nso aso ho anopai edi ani hwe asa hweniwa asomu no nso etese takra na yede to awo na efiri Sompa 106.5 FM yankranya na masantema Agya atum Sompa 93.1 Kumasi santema ntemu sabre krona ayiko 100.9 so fa e de amasantema krono a Adamfo pa radio wo mo se bon eno ye France abrochimamu Paris enebutuo Sompa 98.9 eyebono ahenkuru sunwaye na tete akwa akofa Sompa 101.3 eno yadoma ahenkuru manim asase paso Sompa 101.1 yaduru takwa ato emantamu nso nyina ho na wormofa edi afiri ena Sompa 103.3 yatakrade Sompa 106.1 FM etachiman bono East ahenkuru Sompa 90.7 yankransa eno nso yebono East hwa etotoa kokusi frawano no hwa ebio www.sompaonline.com ensemi nyina yabono boade akwa akoto ho benya bia kenkan enye wani so ahwe Facebook ho no Sompa 106.5 FM enkran ena YouTube ya Sompa FM live app no so okwa Sompa afi decoder no so ba bia FM stations akese no wono Sompa ye ginam denden sa franka ya enkomo benya bi na watie de di mu akotene anopai yede toa no bi enese posifo baanu wonmoti nananom wonse do e bullion vine ene ke bi nkwanhia esiye e wadanwoma so Immigration officer bi ebeto dwase wayera beye enafua enumnie no empenifo akohu na mu e wokwabenya ebinom de nenam media no so kasa se evangelist ma party kanene efre no komfo agrada ansa one prison ebinom di ne mpabro na kasamafo wo ho de abasa no kure bi anim mampanyini mahama apam ambulance service penyini power dano Dr. Nuhu Zakaria ene sa pamui na wono mu a ehwe enuane eso se beye na ensei wono so de atoso se 24-hour economy no mampanin tirim ema enka wo mu bi na yabeko ablekuma north sesi abato commissary run no se beba so semma so global info analytics fo abekasa e de afa hu ene amanone yewura ho a Ghana ye visa ho nsensem no US fo aye ho adwuma bi enti se wokọ wade se obi na ato nsa afre wo ensem bi wo ho anopai ye de brewo afoforo bi eka ho ena yesi nkonwa chese ye kase ebo a edikan ya na nakodwo Jesse Company Limited aso asene no ye de ni nyina ebremu midin Dadaa Adwoa Asare mini triple A man Agya Appiah Apam Dadaa kase ebo ni yesi killed na edimao asemidimafo heba center no na ewia ye de besi ene ye endpoint a fa yetu Adwoa abusuan yehye ensem no ase na rehosem ena yedi efrase sanse owura bi ewadi mfihia no aduasan wotwe 38 years oye immigration officer na ebeto dwase enafu anumunie owura no ayira ye na abusuanfo ahwehwe no a na woma kohunu se na mu eda Aboom junction ewo kwabenya hayi a enkramantam hanum se wabra abusuan ka se wayira na Stephen King amoa ene owura yi edin dodo no efre no Nana Kofi na abusuanfo no kire mu se enano July ne da na etoso enan en wo mo call Taifa police station ecology complain wo honom se wo mo de hye no a wodi ne dwuma se immigration officer no wo mo afre no anko no de anya kura wo pon adwuma ya no waba fie nanso wo mo afre no a enya de se ahoma no eko nso a obi amfa enti ono so very unusual of him enti wo mo moe na adaroma wo mo hwehwe no abrantie no mfonyini ene ye de ato ye Facebook page so very nice gentleman enya sem kuma kra na womo ebo aprosifo amane no ene se hwehwemu da so a ekoso a nafua enum entamu ne woma kokunu se na mu ya kyekere ewo boto bi mu a yede akoto Aboom junction kwan no ho baabi na ye kyeremu esa ginyame house na abrantie ite ewo musuku ho
na nano no obo amane se wo kwa kosra ne yonku bi e wa Shoman Estate na wone no akwa kodi nkomo na wo kosra ne yonku a wo beba na eda na kwawieye yente Stephen nka wo beba na ade ache wo mo frɛ no a ekɔ enso obi amfa ene se enhwehwemu ekɔ so a wo mo kohunu se na mu eda empotemu bi ache se ye de sekan awo ne kon ho ene na koma ho na yesi amu ne kura no wo mo san hyeye ya body ni baabi no ahye enti ne nua ba ma kwasi amoako wo mo kohunu na mu no wono na kasi sudua se wedie eye me nua ba ma ken amoa ya dodo no afre no nana kofie hwa en wo mu ekyekire amu no ekopie mu ewo police hospital amukrabia na abrantie yi yechim se otafo ewo kumase eho kra na yewo no eho na yetete no na 2013 en wonya immigration mu kwan ya wode ne ho ekodom ye en na echire wo ware ne ho kani ya no wone no ete ewo enhia so wo kumase wo awo abamu a ya wadi emfie no 94 years ya nanu ya kra na yere asan awo baby boy a wadi bosumi enum 5 months akoda enti wo mo mamienu ya abranti ahwere ne nkwa ya na enhwehwemu no koso no en wo mu hu se amoa na yonku bia wono so edi 36 years es wo boa ma hwehwemu etimi koso nti aprosifo akere na remande no ya yedi no kopie mu ko akobenya circuit court enanodwoada ya wo mo aremande ne se won kotwere kukum kopem se nhwehwemu no ebekọ akwakosi ase no mahu babi a wo mo de asem no ebekọ akosi enti immigration officer no Stephen King amu adodo no afre na kofi wato nanom ewo ensiedo ene arehosam no anopai yenyese ye ka amade anyewanim na mom eno nso ya manebo sedebe na bibi koso a ubehunu de ekona wonso beda ahoso na nkwanhya bi nso asio ewo Kwabiri East Municipality ho asante mantemu adanwoma so eko saa kwantempom na wono mo wi oye enche bia no ye kire se ekobo nwire ho enkwanhye de dikan kura esia dodo na ba wo mo nim ama ebinum aka ha abra wono mo nyesa akode eye se bullion vine de aposifo tratra mu bie ya wo mo de sika enante no eno bi ene ke bi ne kokonya nkwanhia ama sese ukokoduru ho kura na ebusa se ohweye ka ben anhwe a wunhunu ne wakire amoamoa monchemmonchem enam saya so ma bullion van no na nipa 9 ne womuo aposifo mienu de kura ti nananam wonse do drani no nko ene kai na arahosam ne se wonom se bullion van yi de ne nani semu a wo bo amane bie ne chese wo firi ne kwa mu kura kokohia ake anu wono nso waso asrementi ma ena wo mo de kobo ani bifrin kran ya ni ba ho so no na nipa be samiensa de timkaja wono mati nananam ewonse do emu mienu ya posifo ena ba konso eye timamu na efo ya ebia sabra meka sei drani na wotwi bullion van no we prapratro sada na ka driver no so we prapratro adokotafo gina won so ehwe wonom na emu ena wo mo chese ene sadie sie nyina no wokwa wunhunu kai no na wakire se we na mom kia no mon na abehu se anya hwe bokati kuma bi esoto amonche se konko na wo mugusu ye hwehwemu a emu nsem bia no ye de san kwanhye bae no nyade a ye de bekame yetiefo abusua wo ma de hye firi mu nso no ye ma won mo yakọ ene hyeden Omampeni John Dramani Mahama ye kasei wapam Dr. Nuhu Zakaria ye ono na ye panyini pa oda National Ambulance Service ano esanse ensensem bi ebobo baye efa academic title bi a eda ne so se professor na ewom se omampenya tena ye nkrata wo mde baye no wo man hyeda ankyere mu ne enti a wo mapam panyi no nanso nipa dodo no a agye di se nansemu na wotwi ya mu kura emisa duada no wo se benada no ena Ghana Tertiary Education Commission GTEC for edibetu jase wo ma Dr. Zakaria warning se sa dibre no awafa to ne ho so se obenfo no professor no woni addition krata bia na ema no sa bodin no se wonyusu professor title enti won peno toto mpeno no a wonjai sa professor no a wo yusuo no na nka doctor ne anim se woye eba ne sen ena afedie wo se woye professor yi na wonim se GTEC fo na nsemu de mi se wo masoi ko kese pa wo sa de no wo ha ne abobo nkrata
de abrɛw wɔn se wɔn mpɛ saa de na ɛkɔ so okrom ha sɛ obi abɔka asɛe ebrɛ ne adagye akɔ school akɔgye nteteɛ ebi a ne PhD bi ɛwɔ field bi no a yɛbɛfrɛ no doctor no obi asɔre asɛbe wɔn mo ɛyɛ honorary yɛde ato wɔn so sɛ abodin kɛkɛ no wɔn nyinaa sɛ wɔn yɛ adoctorfoɔ ɛsa no ana ama de brɛ no kora sɛ ani die ɛni ho biem enti wɔn twerɛ nkrataa no de kɔma ano no kyɛ sɛ ani ahe kora ɛne wɔn mampanin sɛ ɔpanyin wagye n'adwuma ɛde afiri ne nsɛm nti wɔn afoɔ bi no mu ehunu sɛ ebi ya ɛyɛ GTK-foɔ nkrataa yi a wɔn de baa yɛ nenam so ama ɔmampanyini atu saa anamɔ no ɔpanyini wayɛ adwuma no akyɛ paa ɛwɔ National Ambulance Service hɔ ya wɔhyɛ aseɛ so wɔyɛ adwuma yi ne ho ma asɛm bi asaa enti ɛyɛ wɔn paa sɛ nkrataa bi timi pia ɔmampanyini sɛ wɔntimi ne no ɛnyɛ adwuma bi enti yɛkɔ yɛ nim no bibi ebɛfiri mu ababia de ho ama ne bɔ ɛbɛbrɛ mu ɛne amaneɛ na ne yɛgu so na yɛde ɛtoa ɛwɔ baabia wo a wotie Sompa 106.5 FM ɛnkran na kwadwoje si no nsiabre mu kase yɛbɔ no na yɛto ɛma na no medu wura Ensawan prisons na deɛ wɔkasa ɛdema aprisanfoyi ɛyɛ yɛwura Chief Superintendent Adamu Abdul Latif no wɔse nkɔmmɔ bi nenam ofa pakɛsɛ no so wɔn mo ka bi ebi mu kura di nkɔmmɔ dwomfo ɛka wɔn mo ɛte wɔn so to mo ka na amanfo nnwuma mu nso no ayɛ huhu a wɔn mo ɛbro so sɛ Evangelist Mama Party ana kane yenim ne sɛ nana kɔmfo agrada ewie ya no wɔ sɛ wode wansi di ba obetumi ayɛ no 1 million ɛde amawo ebinom to ne mra ne sika gare wudi na etuo maami emra ɛso ne panchi ma ewie ye wohwɛ babia na yɛkeka kwa na kyɛ enamu no wɔ ya ben ho nti wɔ mo hyɛ sɛ wɔn kɔnkɔ pregnancy test mra no wɔ kɔyɛ ba wie ya na bibia ni mo sa abodoma bia na ne yemu a emfinhyɛ dunum kɔɔto ahyɛ sɛ wɔn kɔtwere dabampo n'akyi no ebinom se wokɔ wura Ensawan prison hɔ de wohwɛ a wobu ne fa so bie ya ɔno nso akɔdi hɔ ɛne no hyia mu antokwa pa anya asɛm ketewa na no ɛna Chief Superintendent Adamu Abdul Latif ubeya no sɛ nokore bi anim na kɔmfo agrada sɛ de kane ne yɛfrɛ no Evangelist Mama Party koro na akora bɛɛ sɛ wukua da bi mu hɔ ɛna wɔn mu di na asɛm wie ya kɔto hyɛ sɛ wɔnkɔda na duafie nanso ɛnam holiday na ɛda yɛnim ɛne ɛho nkratasɛm bi no mu nti no memene da ɛne wɔbɛpie mu wɔ hɔ na ɛba prison hɔ a deɛ ɔno kora yɛ prison officer ne ho kwan sɛ wɔte ne nsa na wɔtwe aba sɛ wɔde bɔ obi na kampɛ sɛ wɔn mu ɛda na duafie no santokwa pai ɛyɛ ade etia wɔn mmra nti obi bi ɔbɛka sɛ kɔmfo agrada be wura hɔ entokwa bi kɔɔ so nom ne ɛho ade no nokure bi anim na sɛ de yɛwura Chief Superintendent Latif wɔkaeɛ no yɛnsa ntwerɛfo a wɔn ayɛ sɛmframa no wɔ baabia wɔn fa bi maayɛ say name say ni aba ayama me agrada court e ka say ni o me bi awaye nti no omra prison ama video bi ko ran say agrada eni emedu prison ho ye ni ade ni nyina anya no pre me ka sisu dia say agrada e wo prison ye de ne ba na no memle da yetwemu if we say court e ka say prison ya ye wo administrative procedures degree ye ansana police for no be ye ansana omodo waba na ifiara so e holiday so ye fa aba for my prison and ntina aye necessary say omo de be ba Saturday nti de wo ho ne say agrada e wo ye chen e wo prison di kind no bi tosumienu so me say bi koso agrada ba ye no na nkofo bi a sabi omo ni enya problem kakawa bontin bi ato ahye no so abon na tutu ne sene ade ni nyina anya no pre ewie enyuma da ni wura no nete Chief Superintendent Adamu Abdul Latif wono ene Pierre Ensawan prisons wonne kasa yi Executive Director Yoda Global Info Analytics ano ekoi eye adwumekuo bi a womo etae eye nsusue efa abato ho ne nkoma hodo bi a efa oman no ho na panyini a woda no eye Musa Dankwa wono na de ato dwa se woni gidie se New Patriotic Party NPP amanyuko no wombetimi edi enkunim asore edi agina NDC foso se yeka ablekuma abato ya anyame ya adom a wochina Electoral Commission se womode ekwa akohyehe su ya na wonim se ablekuma ho asem ne de ehonsem no akwakoye bebre sanse nwa
ena high court ede betu jase na eku afiri ye ya wo no ekogina ye se mrahye bedwani yanko mo nto ne so aba ewo NPP amanyuko nu edin mu no wo de asem no kopie mu wo court se wo koje esono no wo de ato abato no so san se electoral commission wo me no ani ye kwa abato a yato a wadi nkunim ya yese aka polling stations beye miensa pe na wo ma ye collation no ama bibia konkan no kra no electoral commission for ebeka se eye bambo no mu hia na wo mo ewo bibia pink sheet ne ne keka ho bibia ye krado na eyo mo pasa menyo ekuo no wo matimi adane wo mo ho saa aba beka se we no kra de wo mo nyan embo 3 polling station results ne so biem na emom wo mo besa kwa akoto aba ne biem ewo 19 polling stations a ewo abato mpeswa no eso na ensemi beto dwa na eku afiri ye se anye ne de enti wo de court enura court no bo asem no etugu ye na chese kwa bia so abato no enye den a ebeba so wo chena na MPP for say wo mo no aba no wo mo nkonkoto eno na Musa dankwa se ade no kura no vem no wo fom dada ena MPP members no so dodo no ano enyi obi a wo to aba ne bi e wo constituency ho ne da so wo ho wo mo makwa brochire ne doso wo mo ebia wo mo tetetete mia yahudo bi a wo matu because obu ohormo e ne constituency but won tenkran ha aba 20 wo ba enti ye koye rerun yi wonyi ni se wo mo nyina betimi aba beto aba no enti MPP for no ankasa no wo mo vem no wo fom dada enti so wo mo kasa aba no wo mo nkoho enkoto a enya de e besesa bibia. Look, turnout was going to be difficult for MPP anyway, even if they are fully operated. And if they are to boycott, then certainly this will make way. And there will be just one outcome. That will be the all the polling stations. Then DC has motivation to go and vote out there, whereas MPP voters will not have the motivation. So if they pull out, then it will be a total collapse of the numbers for the MPP. Absolutely, it is for her to win. If you look at the environment currently, which is far more toxic for MPP than before the election. Look at how close the result was. Enya yekotie ye executive director Emma Global Info Analytics Owura Musa Dankwa. Nana Kwadwo Jesi no nsiabre mu kasebo ya secure sanitary pad aso mama aye secured na egusu di mawo ena medimafo herbal center edi time ato so ntino ma yento asomfa ma na miwura Association of Ghana Industries age wono maboboa no na post harvest unit wo ho pani a woda wono ma no Alhaji Idrisu Zakari ene ekasei wode ato mampani John Dramani Mahama ene ne sadomo a wono ma dwene 24-hour economy ho de ba beka Ghana ya mabuo ho ama awiama de ye hwere bra yakwa akoda yensa betumi asaka na oman ye pa ye ho ebehu yasene mu no wose ebase yede enuane esie ama yeda ache a kama yese ye adwuma efira no pa wonyunu ju a yakwa akoda enti anadwumua ne sade nche no wonkona ebi apropro ne se ho nti 24-hour economy no mampani ntrem na ebi enwura akuafo no nso aboboa no se de be na ebe ye adwuma da ye mre ho na de nka epora nadwo no ade nche na yensaka na adoma boa ama ye didi ame na enu achi nsokura yenya bi aton. Look, turnout was going to be difficult for MPP anyway, even if they are fully operated. And if they are to Alhaji Zakari nsɛm a wɔde tu dwa no yɛntie no bi. Adesere ne de ma yo ma mu panifo na pa 24-hour economy di madie agbe seka no amo ye bia na ho bo obia pagmadi no ho a me kare post harvest aspect no na mo dia na be timi ga boy no dia ma enso ya tina expand na ya timi na ngi na bi no akoso no mo kare no mo ye be bo be creating of very ma info community ko ya so ya no ba se ordinary ba ho there are so many existing silos and outlying facilities in our mind. Most of them are not functioning, but it's not rich. We need rehabilitation. Now, some of the silos we are making on linking some partnership or invested in my and it's misses, feeding and nice work. To create that another environment, we are going to scale up. The concepts of bridging the gap between academia and industry, we are also helping our own small way. Eni awuti ye Alhaji Zakari wano an Association of Ghana Industries wamo post harvest unit no wotua no nene ene eti
Anopa no nsia kase ebo na kojo jesi company limited kura yemo na yeda so ayede emam na kojo jesi de eho na Ghana fo nyina wo mu esi wo mu dan maka kire se nipa bi wo ho no a wo de wo ho bɔ no a ne wo beye bia no eyeyie wo de wo ho bɔ dondon a na dondon na sawo enti sa na kojo jesi company limited etie se wo pese wo si dan a kɔtɔ adansie niema no wo ho kwan bia so edan no wo bewie edan no obe complete obe ka se yenkom hye na mede ama no ena ne nchense ne niema no oton no eye papa ne bo nso eda fom kama kama okwa okoto niema na yedi gu ahyemu akwa kojawo wa bra wuntu ahye wumpewei na opede yin opese ofa afichire koto ya no mu die bi a afe ba ko mfie mienu na nchense ne kala ne nyina asesa wunhu se eye nchense kura na ade abodan so wei no woto wona na koduje si hono mo a etim hono mo afebo branches no wato apete wo Ghana ha efa nadoa plywood ahodo building wire cement iron rods ene enchensen koto wo ho wate enkran kumase ahyeta se tantra ha yi a ene wo mubutuo ewo Accra ene kumase nso ebi ewo hono mmia eme ya hodo Ghana ha fa na ba bia ubenya na kojoje si company limited ne nkrabata ni bi wo hono wato adansie ho niema no bibie ni afre 0204355040 0204355040 ekoba sempremo wo ye adwuma wo mreda wono eno no secure sanitary pad mai yen ye die nie emema no so emisa mon shedan she no so ema bebre wo hono mo a enya ade huhu bia obeye nan no ne be kire se da bi the little things no ubon so oba na ni age won to secure sanitary pad nkoche wo bi da to bi koche no to bi ne koche no obeda wasi ye papa sanse bosumi akwantuo ne ya na akoye da bure bia ema dodo no a ase wo mo ne bonsam na enya wo mo twe na so we nke simple with secure sanitary pad wo de no say ye heavy flow say ye normal ana say wo de ne ye ho ne ho ni nyina ye wo papa e de mawo enti wuto bia ne etie bia no wo be feel very secured na bosumi akwantuo no so aye kama na ye fo e de mawo ye de pearl curtains afam e na ntaban no so wo wa enti se wo yusu a enya de se leakage bia bebam wo be bono da mu ni nyina still ube feel very comfortable bowre baby a yetonton sanitary pad bia pacho ubenye bi ato ena mo amopene dodo atu no mama excellent cosmetic akofa e de ababegu kumase edum PZ ena fe kwada so taxi station honomo a me pacho frɛ 0243 862158 0243 midima for herbal center ni o ayaresa ni o ewie na ye ka midima for herbal center na se hu se yade ba kwa de kɔ hɔ no mu a won fam pie eye stroke emubiye yade wo de na ebia ema sebe wanokora akyea ema wonan akyea wontimi nante wabubu egu hɔ no emfi ahe na stroke no ababeda wo so mepacho fako midima for herbal center wate wachina wabre enye no kwa no mo se 3D madedia na atete wache obeda sori bia no ase yabo obeda sori bia na misisi na midwonku body pains mepacho midima for etenete hypertension mojabro so esichire yade mema amanya prostate mo fa nkoho na wobeboa ama monyare wani nyina no wayi ade afiri ho poku ase mayira doctors yo kumase en wote se nkrafo frɛ no enti waba ewo poku ase mayira momfa nkwai na bibia entimi enko enkai kumase agogo wo mene aban school no na idin hwanim 0244724282 024474 na one no edi ekita ho na bibia etimi akonka wo madaro ma yedane ye ho ye ba ensem aka atwe ye de beto aso Sompa. Nemo, dia woto adansi hu nyama no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Akroba, besi wo bodwuma kura sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndi saa na.
Hey Papa, USA hakura die. Nana kujesi company limited aji baby ya. Wamu Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adensi hunyama dia. Obiya si nana kujesi company limited. Na matise wobi depo kesiebi ewa kasua. Ehona wobiya kutu adensi hunyama. Na eya nukura Papa. Oh, eya nukura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onya mereda. She, wekura no miensemua ene obi enfufuro yawo. Baako obua kwase paase kumase. Ene baako so pokua se nkran ha. Obi ase na na kodwogesi eye bemaba ewa dansi mu. Wato cement, iron rods, banding wires, and Adwoa plywood and just the board dance roll. Te se bibia de she a dance ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wudu kuka mu a, wodu koja free. Akra wuyi kaswa depo ene pokua se de no kwa to nchen a. Wosa wobu akoteman, Tantra Hill, Iron City. Amanfrom wasa bie depo kese so awo Koshiman Kumasi sepase depo no kwa danchen a ebi so magazine road head office no wa bie depo kese so awo dade ntam edu so Accra road from the opposite Alhaji Celia ampaba meboshen Tano so Breman and Amanfrom numbers of for the free 0244 313 752 and 0244 41 9393 Nana kujesi company limited. Hey, akuaba simprimo no. Anya, me pacho brana me hwa de wo bag. Bra, aden, ena so biem. Time heba me hye ya me kan se yi ba akun. Ani wa yi nyensen. Bra, sanya time heba me hya esia jimi ni me fie fo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me kasa me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba me hya. Anya anu ku o de na numo to a wontimi ani die no. Time heba me hya duo no ena ye ma wo. Oba a wo fa afuo de wo ma akwada no fo. Ani akwada woni fie du mienu entimi ni adua yi bi. Se obeto adua yi bi anoma. Hwe se wako hospital anase lab ami ehu se wo atudi malaria yi bi ansa. Se o petam heba me hya emu dudu etu a fo ani hye KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonso wo na ko junction. Anu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na em. 0244 417669. Ayo, set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejodwe nkratu yi atu. Kweko, minim se waye she. Na kwa manane. Na so ebony show one. Embasso. Malhosa Pello. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double does got as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo heba clinic aba Accra. Ani wo wontie, passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Eni sa Accra ne mpotem yedemu. Ani yedemu ampa. De se de edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Adujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresado, ayam more. Oh, misi minim wife yekopa wo. Wanye 1 cedi. Ni send beto mu ansa na yeties ka no. Misi mi connection na ensheda nkoye na esakakra. Se wa page mu ama hodiam bam. Connection ne mu de we. Obo wudi ba de kura wo. Wa ba de kura ye ka. So kun so de. Wa fa no small. Chese, agidi wa wu ani de asie no. Yare bia etatia e wa Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumase. Obo agogo. Opposite government school no. Ena nkra so obepem e wo Pokuase Mayira kwan no so. Fra doctor 0244 774 282. Number 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Midimafo ne hwa. Sompa
Emma Aketuapa. Emma Aketuapa ampa yedemo asese matwen ya me adane ye ho abana yetoa ensem no eso mentime ho ase bi esiye ewo national security adwumayefo binum ene wo manfo bi ewo mansom patasie ya eno ewo amansie south mensi no emu wasantemantam nam so amanipa ba ko prepa enya asem kuma yede na kopie mu ewo St Martin Catholic Hospital ewo agro yesum na ensem isi ye no wo mo chemu se excavators bia na ya parkie ya na wo mo air tracking eno ene nam so mo manfo no chemu sa na the excavators mu ba ye kura no ma mehunu wo mining site ho mo behunu se ya parkie si baby enti e ba ne sen na national security adwumayefo no ebe tata wo manfo no se wo mo ne wo mo ba betwi ene se residents no so se wo mo entiase na edane akazakasa nam so a asem ne koye den mu wo ba kokura no wo praye na kwakubo bie wo no ne kasa ede mu wo manfo no wo mpotem ho wo kire nsem no mu kakra ede kire nsem twofo se police car me nsa omo to aso omo baaye no omo anka hwe antre obia no omo wura kuronim to omo se machine si we be wan se omo track machine no enti machine so ya package we Dadaa enti me yakọ me ko na me ko hu na me so omo se na adan e no omo se weather from above free so omo fifa machine se sisi fie and yes yanso ya tifie ya tie news da bia ye hu de ekọ aban na se ya mpake obia anfa na machine be sifie na afi wo ye nhye ne ye hu asem obeka akere yen afi de na afi machine sifie no mo be fa na mo free kuma se ba no nyina machine se omo se sai omo se da bi yes na dia kroma nkwa de mo be fa machine esifie ene sa na mo be fa de ya ntwema ma mo fa machine nko because aban na ka kire yese obi anya adwuma no am ye nyina ya di machines na be sifie ye twen se ya odi begu kwam so me ye kwan na so me ye kwan no na ye twen no na fe machine ofie na so be fa de a e ba ne sen ba bi a mo ba ya mo ti nyina machine wo ho mo mfa ye de na ye nkwa ye ha de mo ba be fa machine free na mo de akọ enti video no ene da ye Facebook page no so na nya asem kuma o wo ma bobbo mu ko jan ne ade wo se wo mpene emma national security for no mine no eno an wo ye won potem ho ho asem eno no kwakubo bie ya wo no edi omanfo nanim ne yete ne kana no achi emabunu bi a wo honom so de adesede to mampanye anim ne ndisi aban se wo mo no ban potem ho no mama nso ho no mine no an wo mo ye eno na mabunu na aduane di enti wo mo mfa hyehyɛ pa enwu akwam na enye se wo mo ede national security for ne bambofo ba begu ho na asa won be ha wo mani akyereme no de enya de won betwea ma wo kora say ya sabe ko ya no a ayagalamse say ya baba ko school a ayagalamse from aswan mutu ayan kwanta abaye duma bia ne anuma ayaya efri tete babam na galamse ne ya nananuma ya no mo kom krachi na abeso ya so sa mutu say ya so a ya ne na eto aba no ya pese galamse duma ko suntina ya to aba no enti say aban wotu nkofo ogum say amamra no amamra be stop galamse amamu ba sika eno amu ba je amu wia amasanso adwuma ba na o manso a adwuma bia ne a ya ne abiriye ene akasa esasa police ni ba eba ba ya sapa no akwa na ya ne adakom akwa busumi mienu nie hwa ebi ma nko school ebi ma enko school ya tete anu musema obi afri akra kasoa asesa police cars de aba ebi sisa asomade enti emabunu no bi ewo mansum patasie eno no ewo amansie south mensin mu ne yete wo munken ye wie kase ebo no na US abrochima mu ne yekọ na nsan bia beto odwa se America fo aye nhyehyɛ ansa na benya kwan ba wo mu kurom se de wo mo si aye mra no mu kete no wo ahwa wo ntimi nkɔ ama aman bi kura wa bibire mu nso ye se ne America fo a wono nso fa kwati kwan eba wo mo man mu wo mbeka wo mo to ama wo no makɔ na wo mai Ghana ye de aba abonten ya akase aba no di ne seal ebe boso na ahyase aye mra eye adwuma sesei wono mo se yenka na entotimamofo nyina atim titru wono mu a wo hwa na yeso ye ba be ware no e de na kwa amano ne ana wo kwa amano ne akwa ware ye de obi krata ebe fa no se yire anase kunu no wo mo e wa atenapoe ye wo KI visa ena ye de ma se ne dofo no wo ba be fa na ko no akwa ware no eno na nka bosome miensa ntem eyese eno tumi eye adwuma ena afi wo mo K2 visa eno nso ena wono mo a ebiaja onyanware ye meba no eba be fa na ko wadi mfinhia be se dunwotwe ene ade eno se ekwa akopema du no ba ko ene wo mo chese sesei saa bra na wo mo de ma na nka ye be se bosome no de wo ho no se akọ bosome nsia K3 visa no
enna ya wo mo edema wo mo a mfinhye du no ba ko achi wono mo enye niye no wo yetimamufo anasa wade hye bi ewo ho ne ye befa wono makọ eno ye de ko mfie mienu ena wo mo san wo B class enna ye de ko ye adwuma me konsrahwenom na eho ade eno nso wo mo ama se bosome miensa ena ne nyina achi no US aban ne chese we wo mo yo ne kete pa se ebetimi aye adwuma yie sanse binom ho a me konsrahwe bewie no wo de akwakoye wo ko no wakoka o hwe na wunhu no ebi nso kura se me ko akofa ne ma aba wo bewie no na wono nso apɛ baabi afa ne nyina no wono mo ye atwa aba e de ahwe ano na de wo ma ye hwemu ahunu se before tituru Ghana fo saa de ne ya eye nde pa etoda kura enya ni kunu no no ne ye ba be fa ne se ye wo de ne krata be fa no wo be wa no de nakọ onkonkoduru ho no na suba ne bra wo kọ de na di ne nkyere se wo ye waafo a ye be wa no enti se de ho nsem tie no ya so ye hwa amano ne ho nsem so ne nyina da ne nsem ene ye be fa afiri awie aha ene edi wu esie na Kodwojesi Company Limited a wodi adansie ne maba ene fa kase bo ne ho ka secure sanitary pad ensu kuraye mu ena fa midimafo herbal center na ensemo ede bai na de mu akoti ni bi ene se immigration officer bi a woyira ye beye enefua enum nie no wo makohunu na mu ewo kwabenya honom baabi sara nso ena omampani mahama apam panyinipa wada ambulance service no global info analytics for enso de atu dwase ablekuma north rerun no enya de se wo mu ogidie se NPP amanyoko no ebetimi edi nkunim na ebika ho ene ye de ebremu anope yenom a ye bekenkan ye midin ede Adwoa Asare mene triple A Agya Appiah Apam Dadaa ye ko na fe ya dan ye ho tiawa ede Ghana Today atoa so enti enkwansa twen ye sesia Are you clapping? Are you giving God the